Adesua mema akwaba edeba Adom TV dwumadi we Nkuranhyensem ya ogusu a wo hwɛ me amede dwumadi ho chia me ye frɛ me Apostle Dr. Anita Kutego na mema akwaba eneda de dwumadi so. There are many of us who have almost given up on life. There are many women who have given up on marriage. And there are many young guys who have given up on learning something to make up for what is deficient in their lives. You may be na abrabo ase apaba. Ya wafo bebre a wona kwawade mu apie se me ware bium. So be minim faso a ewa wade mu. Ene wo mrante ne baba bebre adesua ne adesua se magyamu. Misua ankosihwe magyamu. And so we have become slaves to life circumstances. Ya ye enkwa ama nyoma esisi abrabo. Wo mena se ka na ade nyina ewura ni ye fa nyoma ye fa mu no ho adwene efa nyansa edo suko ne esiesie no ma anko yi no ne etimi bubra na abrabo esiyi na ya na itimo po akwese me ye kane anye yenti mejamu. Many will give an excuse. I don't have the requisite education. Me ni adesuade a metimi de bubra na nkrofo ko school ne ade ma anko bi and nkrofo bo degree ma mobi entimi de abrabo mi ntimi nya hwe. A few also are thinking about where they are coming from, their background. Uhwe me nchia sabi mi fie kura sabi babia mi free no obi ntimi nya bibi edimu enna me ni boafo bi wo ho be den enna me makoye bi ebi so ne se adwuma me ye kura marketu yesa na me den di bi asie akope bi aka ho ade ameye obi se me de mi ntu kwankwa amanonda so ko amanona ko pesika na na ne na ayedodo kromo he ya na me wasika keto ya na me die medini sa ko se mra brabo ba wiye obi kura de o simply because me ni patuntumti esanse me tuntumti esanse me tietianti obi kura timi hwe ne ho de o se esanse me ho nye frenti na akwa we nemu abu no ho abonfia aka no ho ahye me no bagi atumu se abrabo ayebui akwanside wom mini beja tumusa brabo ayebui enem wo ha be bomu mini beja tumusa enem wo ha obehia eso esene wo be no nkyere se sa ne ma no ntimi nya anu aduro obi ani ho a abrabo ye bo no asebe ska akọ ekwa ne nsa no so mfa mubura obi ani ho a ye bo no asebe enane eja apebi agu osebe yo dodo no kwa ya ye pe bi mom so be yo no ya na enkoyie ye nyina ye de fifisa nya sa ne enusuade hunu is the visions we create for our lives, the visions, the strategies, and the ideas we create that can change the nature of our lives. And then me jidi sa opesa o sakra abrabum. Me jidi sa opesa o sakra wadim. Me jidi sa opesa o sakra oni ebim. Me jidi pa ne sa opesa o sakra enema ya ububra eba wo nche no ho. Enya dine. Wo sa akade no. Wo sa tumidie no wo mu. Se nyoma ankose dia openo a enhwe nyoma na ekọ a echiaye no na mom dosu kokọ mu na bi sa ho se madwen a me de dwene ho ne sen susuye be na me susu ho ena ne ye be na me da na adie. You see, things will happen externally, but it takes your inner power, your friend locus of control, to change your life circumstances. Sabi amanoni a wokono sa na ohyase ne asasewita ene wona ye bia ba na ba efa wo so betimi agina ba bi ayi bi ma na efe wo se yenkote adromra ene ahan e se disika na ebi bia ane ba to da bia wo dwadwen pa e ka woni e wo bie eben wo e ma wo ye bi ma na yi sabe wo dwadwen fia e pamoni papa efiri wo nchen wa adwene ene ekura wo adwene da wa adwene proso no ene wo ne adwene adwene papa so no ene wo kira se dia wo dwene na ano no ene abedum pepenso we se da ba dwene ne no ene abedum pepenso awoko meka ebia won temase mi hu obi a waso anopa wan fatimupo anwene adwen bi awuto na muntuo sempo wode oye odie be ha abrabo ase a obadwene ho adwen pro so yi abrabo adion na wode ye odie adwen ho so wode ha yo bebubra obadwene adwen bi e mama ye ha na wode odo so be hye bra ase a obadwene adwen bi e odo ade bia be koso no ya na nyina so e wadwene bibia nchaye ni achia ye wadwene a wodwene bibia ntosi dia tosi eye nioma egu wadwene proso bibia ni wa aseye ni aseye
ɛyɛ nneɛma egu wadwene pro so pɔtɔ kasa bi ɛfɛ no mindset gya bɛto yɛ na ɛnya biribi nsi ho kwan so betumi ayɛ ne yie ɛnkɔ so yie a biribi nkyerɛ so betumi ntumi nsua de ma ne nkɔ yie enipa nneɛma egu wadwene pro so no ntumi montra the way your mind is your life will follow the way your thoughts are your life will follow the way your emotions become your actions will follow said that what Jennifer said that what Kenya watenka fa eno na be kire bebe abrabo beduro tinda de ebusua so hwe abrabo mu din na nkoyi a ya na wado suku akwa adwen proso so hwe awade mu na nkoyi a ya na wado suku akwa adwen no watenka odi bubra na so hwe din na wadwuma nkoso a do suko akwa adwen proso abrabo eni wankasa ebo atoji wankasa senso so no utimi sinkete epe adwene pa adwene nioma esefata ho epe suahunu epe nyansa egu adwene proso a wabrabo se da tie bia no obenya nkoso wabrabo obra ye bre efiri adwene proso saaso ye die ebe firi adwene proso awade a otimu ankoyie no wadwene se da adwene fa ho se da adwene fa nia na yerebu bra ho ene wonne se kaye pemre adwene sefata adwene edimu adwene enokura ne pepepe adwene hutwa adwene a sefata adwene nyansa ne ntiase ahye ne ma se de etie bia no ye de ne je bebubra na no me yemfifimu hu se ye de bebre abawiase ni dodo na gya adwene proso adwene a wodwene Kenya atenka na atenka Kenya nhwebu a wedie mu na se nhwe no etuminya sebe wabrabo mu nsonso na enigye de eye duhwa ama wabrabo obi wa he minisika mede ma ne agye ye nyina sika so ema enigye mba enigye kire ena de sika ne yedie ba so wo pesika so ne agye a ene obebre wonya enigye a ebie kwa ma ho isansa twekoko na ka say a merry heart is like medicine akoma wodo gina mu no eti say duhwa bebre ene wo brabrabo mu esa adwena wo dwene wo de enye we de mintimi nye we de nsefata we de no nye fe we de onyama danfo we de mena aka that is say ama we primu akoma e wa brabom bi wa dwen proso ma de sefata e na wa dwen proso ma de de ne odo e de hutwa e na wa dwen proso na he de we ba chiri we na be de jawo wo kina so yankopon ya adom a be se hia wo ma me na Adom TV djuma yaku ase wona e bo ma sen e bo ma chi de ma me djuma de e ba won chen me de onyina ase e fi me producer Priscilla Samba bimu papa ya da ase na me camera me sound me MC floor manager and me lighting